Fodia LA Primary School, and a Fiamia, youth organizer, on so Fodia LA Primary School Police Station home. Now, one of company Yabuache, on share secretary, a year one of what being Chem CMB Shady. I didn't want in secretary, a droba, a new apostolic, a honor one, Thomas Entry organizer, a droba new apostolic police station. Now, what is also when you are to double bonding, and no mamma can hold the intimate pimenum. And yes, there be, or several more than your 2 copy of party no moon penny for catching our turn off. Now, only a new vice chairman, a year the new patriotic part or turn off. You run a day, a year Janama, a year being yen, and I did to that you say, send in Trimunicity. A year turn off constituency, a constituency via polling station executive members, or more NMDA, and Casancasa or Mana Epe. We share constituency Hanum, no Nipabi, I and a seller constituency, a Mudia time bia so or more a tongue obi, and now Muko Tobi, about Tonga delegates for. But Yame Ayadum, a year, Yamami, Honorable Dr. Frida, Kosia Prempe, the relationship are on the polling station executives, El Koba and Inginano, and Ma, a Duma say, your constituency Hanum, yet me the one. So, primaries are Eda Nimino, a idea. Enye hu ema ye bi mu enam say nipa ye de ne ene kono police station for no nim adwuma pa o ye ma constituency no so men can say like the amanfo adwen etie no saa na etie e wo fom no e far different from what people are propagating in the media and other stuff you see time bia me ka say politics enye tai na area politics so and I know idea politics. It's about your relationship with the people. And what have you done? Nipa na betimi aye den ebegina so ajage you. If na me aye wadum na wanya dwuma kese e wa aban we mu. Na wantimi amma nipa enye ho mfaso a. Enye gidigidi ana basa ana diabolic tactics and obetimi ade a we need power e constituency ya. There be polling station executive, they are all matured. And obia enemy dwumadin ya mami Honorable Dr. Frida Prempe eden ebo ewo constituency ha eba dwumasem police station executive betumi abo mu bo say yes ya mami ba ye nyina no omu bebre na anya adwuma ma omu ma omu bebre na anya adwuma e ma omu busuanfo we aye part no pani kwantrefo abedi akire mekire aye constituency vice chairman ye rani dindi janama aye binyen ana wode enchiremu de ma se no kra bi mu de afrim nanso bi ma yesa part no Eyomaja pade bi anase buku ni omaja pade da ne dada wa makache do mo ne neda eno ti se nchiremu se abade a na sei eno no so be chiremu wa chiremu no Udi achi ewo ye Facebook so abo Sompa 98.9 FM Sompa TV enso ewo ye Facebook no esom yanko yanima ewo nsemfoforo mu en Energy Commission o my Ghana mu de ye tiny wo mo ne sen to me aban ede ama wo mo so bi to bribi ya ede anyinam kanea ene di juma ena aya wo mo hwese saa adekode no ya register afenso so ye Energy Commission for de bi bo ho na eno na ya nkrofo ede nim wo mo na wo mo akwakodi juma sononko bi ene se Energy Commission Senior High School Renewable Energy Challenge Competition ya kansia secondary schools ahodro wo my Ghana mu esien na oba ye bono mantami emua ahade no akoso na dwumadie no ekoso no watonsa e dia fresh secondary schools maku edu ya ewo ye bono ene ne mpatamu ha na wo mu ebesi akan no akansie no de wo mu ye ene said secondary school for no wo mu ankasa de wo madwen ene wo mu nimde aye bibi se ebia ba bia wo mawofo nom ene abusua esikua no se koba ne se ensuo nto a de ne yebeye ede esie nemu anya nsuo agu nobaye ne so se awia emmo a de ne yebeye na awia abodada no yebetumi anya bibi ede afiri mu se kansie yi a wo ye amofra no ade a wo mode wo madwen aye ebeda na de kire mpanifo ma ye ma wo ho max kwa awie ye no Domas Senior High School Great Domas ene di mu enkunim Sunyani Senior High School Susek ene to so mienu St James Seminary Senior High School ena eto so miensan na bra dwumadie no ekọ na wieye no Ora Julius Nkansa Nyakon was senior manager in charge of renewable energy ewo Energy Commission wone Sompa Kasiebo etwetwe nkomosei
So near Indian Mwa because we a Niketwa, the Penicassia, the Abihiam. NH Commission Senior High School na bo energy challenge eye dwumadie bi a ye de eboa students a ewo ye school mu say omobe coming up with innovative project a ebe solve some of your challenges a ewo ye man mu anase wo ye ifiefi anase communities emu enti ene meba ha no na me expect say ye student no omo be ye project and the ideas a ebeboa senior ye farmers eye equia ewo mine ibu ha project a ebe reduce effort and ahoden a ye de eye equia ewo mine. And maybe so no, I'll say I've been very, very impressed with what I've seen here. Omo ye project Ubeka say a kind the ye best support na ya boa omo na omo improve on project omo ye na edru Augusta. Ye expect say ombeba beka 7 regions ewo northern sector ha ho. Into bono regions menuna akano na 5 northern regions no on be hiem ewo Kumasi na ye de schools ebedi kan miensa no 3 best schools no ye de beka 3 best schools ewo the southern sector regions no na ye de omo akọ finals ho na ye behwe school a obebo ne ho modern pa na project ebekọ finals no dia ye ne ye partner CSI I say project ye sha ye betumi aye ni yie na ye de aba idwom se na ye farmers e betumi use no ye beboa na ye na ye wi a ye no available ewo Ghana hama obi etumi use e dey improve upon agriculture in Ghana say yes benefit bebre be fimu aba sika be fimu aba na sa sika no ye school mofra ye project no any school na nkasa na teachers are no me involved omu nyina echefa ebewom enti ye mofra be wie Ora Julius Nkansa Nyako ye senior manager in charge of renewable energy ewo energy commission Doma senior high school great Doma sa wo mudi nkunim ewo sa kansie mu no asukufo ne nso ekasa sei Yeah, Indian Mwa because we a Niketwa, the Penicassia, the Abihiam Wani, India Kakra, Poyamia, and Amanatma more than ye anything. Why Abihiam say, in it, Vivia is Cassam, and everything can Indian so come home. And it Abihiam Noma Bia, a way school at least Kebabama, I and a facility, name, and I'm saying, in this Sanoman, no one Academy school, ye brave, no my boy had to see the Bama. Yeni akade na yede be mana bamu wo school vote ya ntumi afam ni Kenya sa nkane ne bibira nka ebetima ya ama na ye sempo asense mfaso de bebire wo me ba ha na apart from me ni e di free school ba ma besua no ma bibire wa ha na asase no na minisa ni mde na minim se ebetima no ma bi wo ha ebetima ni se ama na be ba mfaso ama ye but ebeduru ha na mihu sa no ma nya ma be hu se ya misum kofi am papa ye kua ni die ma benya ni mde obi wa ha metumi da akọbua papa sanse ni so bi so benya ni bia wo ha odi be kwa akọbua na awofo Doma Senior High School Energy Commission Senior High School Renewable Energy Challenge Competition womu na di nkunim ene womu kasa sei ya twaka sebono so ade amadia ene ne ekwa kopiem ewo Northern Electricity Distribution Company de twa ne friend Netco pani kwankyerɛ for dabono ene afomkyerɛ area manager Edman Netco ye yewra ne dinde Eugene Odoy eye ado opani da futuo de akɔ ade ama won no yisu enkania titrum Sambo sume so a yekɔ ne kotua eye enkania ebo se de friend light bay no yekɔ akotua osena nse kama se dodo na buro masum nua ebi makato mani bosume ne so a na ebi mayomadwene se cheso do monti se dogo bia enu abe ne santi no na de ho akwakohia ne sesese ne de enkania no wono de ka bia no betwetwam na sanya timamufo nko a enyuma hodo bi te se aban nyuma posifo asojafo hospitals ahodo ewo wo mamu ne se kom de nya kaketoa na yewura ado ede to central for Tito Sompa FM anim sem
wɔma yi na makoma kudunum asuo no ma wɔmo yɛ kwanye saa exercise ya na so mo kwa kotwitwa saa nkane mu esan sɛ ka wɔmo de ɛyɛ netco na sɛ wɔma mo men kane no ɛyɛ 270 million Ghana cedis ya wɔmo de ɛyɛ wɔmo ɛka esan sɛ enwumaku ahodoɔ ɛne wɔn na ɔde ka wɔbono ne afoma ntɛm ya no ɛnyɛ kaketoa wɔkɔsɔ de tudwa bi otrim sɛ woyɛ sunyane ɛne ne mpatam ya no nko a ɛka wɔmo de no ɛyɛ 30 million Ghana cedis na ano ado mo hyase ɛwɔ na makoma kudunum adwuma mu edi no sika wo amanya ɛyɛ 8 million Ghana cedis ɛwɔ sunyan hanko am ɛbɛpem ɛyɛ dwumbo so da na ɛtɔ so aduasam na kyɛ sɛ dodo na hwet na hɔ ɛma wɔn te severe na sɛ yɛ ba betwitwa nkane mu pɛ na wɔn edrimika ɛba abɛyɛ na ɔpɛne ne kɔ so de tuda bi okyerem sɛ wohwɛ nyankopɔn nim no kure paa yɛ ha facilities ahodoɔ ɛwɔ ɛyɛ bono ne afone ne mantam ya ɛka wɔn de ɛne sika wɔn enya fro no ɛyɛ sika bi a esɔ papaapa empo ohwɛ ka wɔn de ɛyɛ netco na 41.15 million Ghana cedis ya wɔn de ɛyɛ netco yɛ ayaresabea ahodoɔ no na ɔpɛne ne dinde Eugene ɔdɔe ado yɛ kwa ahoma no so nyɛ no ɔpɛne no akɔdi nkɔmɔ esan sɛ wɔn de ato da kyɛm sɛ so ɔtena hɔ ɛmiɛba ɛbɛtwitwa ɛyɛ onkanea mu di a na ɛyɛ asensɛbɛ ɛdema wo owura Eugene ɛwɔ ahoma no so owura Eugene ma han owura Eugene ma ho ama yɛ ba amomantem anase yɛ bɛyɛ announcement asa ɔmo digidi ka etia nemo ekukɔ sɛ ebi yɛ sɔmo plan na ɔmo yɛ bɛkɛtɛ to sɛ ebi a abedi a no ɔmo betia ɛka bi a ɛdɛ ɔno nim na sɛ sɛ ɔbo si mɔkra na ɔmo bɛ kuta bibi sɛ ebi a ɛka no enyi bebree na ɛmɛ yɛ lɛkɛ adesɛ ntu yɛn so. Mr. Ado nyine sɛ nansen kane amatotum a mɛboɔ no kɔ soro no so ka ho bi wɔ hɔ na de oba odi kransa bi wonya tɛ ba sɛ nkane abe no nso aba ɛboɔ no kɔ soro dendende nipa ne nya metua ho bi mu na mu sɛ yɛma biribiara boɔ akɔ soro Ghana ha sɛ bi obi a wɔn a yɛyɛ yi so mu ɛyɛ a yɛnyɛ yare produce ho mfiri baabi na ɛba nti sɛ bio yɛde yɛwɔ ɔmo produce ɛwɔ south southern Ghana ɔmo produce wie a na group of so ɛde aba ansa na yɛn nso yɛsa kaa bi ɛde ama amanfoɔ nti no ne nyinaa no yɛwɔ dollar index ɛkansa yɛ tɔ so ɔmo pɛrɛsɛ na ɔmo su petrol yɛn nyinaa yɛ su petrol ɛwɔ kurom ha sɛbi yɛ de bi ɛbɛrɛ wɔ fie a yɛ su petrol ne adeɛ nti no yɛkyerɛ sɛ akɔsoro deɛ ɛno nso fɛn nyinaa nso yɛ ɛyɛ yɛn ho ana yɛ adadeɛ kyerɛ sɛ yɛayɛ hɔ ntia no a ɛbɛmɛ yɛn nyinaa bakɔ nti no yɛnhwɛ ne sɛ nipa ade mu nanso ɔsɛ nyinaa yɛmɛ yɛn nyinaa ɛtumi tia yɛnhwɛ ne sɛ nya bɛtɔ da sɛ moyi na makoma kudun no si hɔ a moyɛ exercise a wɔn na ɔde mo ka mo gye bono ne afonko ano 270 million nkyerɛ mo te sɛ ɛka ne deɛ sɛ wokaeɛ no ɛkyɛn saa mpo ɛboro sa mpo na mo yɛbɔ yɛn ho bi a sɛ yɛbɛtumi agye no wohwɛ ɛka no a ebi yɛ abanka ebi nso yɛ afanafana ka ne nyinaa ka ho ebi yɛ abanyɔnfoɔ sɛ hospitals no ne apolisifoɔ asogyafoɔ mu nyinaa agye ka ho ebi saa 270 million no. Wei ɛyɛ Mr. Eugene Odoye Adobono ɛne afo area manager Dman Northern Electricity Distribution Company Trinity friend Netco wɔse ɛnya yaresabea ahodoɔ nko a soldiers barracks police barracks kyerɛ sɛ enwuma ko ahodoɔ yɛ aban deɛ de ɛka wɔn mo de ɛyɛ Netco no deɛ ɛnya kaketoa na wei na na me bisa mo sɛ eti sɛ mutwitwa nkanye na mutumi kɔ soldiers barracks so sɛ mu kotwa no sɛ hwɛ yɛahyɛ ase kora free police fo akache aye twitwa mu wɔ police fo hɔ nam sɛ na ada na man hyɛ ase free soldier fo kama mo betegwe a ɛka wɔn mo de no ɛnya kaketoa Brian Facebook ne so bo Sompa 98.9 FM na hwe ni so ade bi o nene na eye ni gye keke Sunyane East ene Sunyane West mensini no emu sawoba ene senior high school sahodo a ewo mu no ye boa wo mu nyina no
ewo susek na youth arise Ghana ku a enhye aban womo enene Afrimex Gold Company Limited kambo mu ya womo boa senior high school for anon wo church womo say womo a ewo form 3 a enche kura wo betwere womo wasi nsohwe no womo akofie no ye ma womo say uwie sukuu no adwuma a wo pesa wo ye no ho adesuade broni kan say career guidance afei wo wie sukuu awie no ebi benyini benya abodwese ebeye mamu abewade relationship counseling na saade yi ekoso no Youth Arise Ghana die wo si wo manemu ewo Sunwane West Mansini mu Ra Florence Nightingale akuya adujamfi woni Sompa kasebo kasa no wose emre bi na ne je ho se obeye course bi na asoso awofo si ni kwan na woyehia wo fa mu adwendwe a wo fa mu kodanna eno na hye ni nkuran se Germany nua no mu nkuma bi nso so wo sa ha yi mu bi nti woni ne kuo no enkambom na wo muntu anamo enchechire wo mu nua no mu nkuma na okasa sei mi wie school no na adwuma me pesa me ye no me parents so monti ase ma menye enso na me hwa no na metimi aye de aye it's a monti ase na be ma me go I went through a lot of emotional stress and trauma. It's me decided says there are a lot of these people going through such situations. So why don't I sit down and organize this program? It's me cause me no so ni minyan penyin for bebre a mo ti ase etsi de me pese me ye na se a o maboa ya ma ye de adru pempen sorry we need the toso biensa first one here I have origin a certificate South constituency and last year ye be ye no Sunyani West and East with the support of Special Ice Company Limited and Koko Asedunketia son of Johnson Asedunketia and honorable Melissa Sunyani West parliamentary candidate. It's my program. Obi wo honoma oba SHS a course obeye no na bambu on person obeye because ejuma person oye no ontimi nye se ejuma no it's so much o say course a obeye wo SHS no enu ntre de obeye daache ebi tre ba nye ni nyina nti se de esi wani se o pesa wo ye no wantimi anya ye wo options bebre wo honoma obetimi ayede afolo aye nti no eni kwansa o ma wa ba mubu e wo sa wo ko consult rights people no mu tool for counselors no mu tool for no mu show kwan abeye de obefaso emebuna nam sini ewo Youth Arise Ghana ku ensha ban ase ye Ra Florence Nightingale akuya adujamfi na ne kura mu no Mame Patricia ewua amoako were guidance and counseling coordinator Emma Ghana Education Service ne nkrabata ewo buno mantami mu no say awofo ntwe wo mo ho free se ye hye ye ma chenchena akoye arts chenchena akoye science chenchena akoye home econ saade no emwa wo mo daachi ene adwuma die ya ye ebema emofra no ehu se adwuma we me ya ebeboa me adwuma we me ya emmoa me oye course bi na o career bi in ewo na dwenem enti ene adwuma die ya ye ebema nipa na hu se course na wo ye no kra no vehicle it's like say utu kwan akọ enkran na bi wakai se ohia bi okumase na wasi na wa ya de kro na wasan ato aso enti most of them wo ye courses bi a o ma hu se inform nko career no mpese mo ye no but enye too late enne ombetimi aye ensesa wo mu omu wie omu senior high schools na ombetimi azumi akokos na ompese omu ye ne career omu pese omu fan awofo courses a omu ntumi anye na adwuma a omu pese omu di omu ntumi enin ya na omu pese omu ma na eyema omu ye pese awofo ti ase se omu njae emofra no onyame de bibia ahye emofra ne mu a hidden through education no ye be on efesa adekro no Mame Patricia ewua mwako aye guidance and counseling coordinator ewo Bono region yimu Yanko piemu ewo Asante Bekwa Circuit Court wakwa setna ede eye mechanic bi a wadi mfie du enwotwe ani mpacho a wadi mfie duasa ensia court so nkodam mfie makoma ku du nwotwe akwase uso di mfie duasa ensia wo yeden akwase usu ana sese de beto ja chemsen Detective Air Chief Inspector Rick Chum ade koto court na eye Owura Isaac Apiatu
a chese odi koto manim chemsen abofra bi a wadi mfie maako ye abofra yisua wadi mfie nkono a chese sanfie nkuni no ana kwase awusu ahwanyame anim ade ono ankasa ne pen drive wi de wa download agum nyina no wa hwanyankopa ne mu amfele ne wusore no so kurampo ansan so ansuro akogyagu akora no sabio mesram kamfa nche wa kofa akora na chi akogyagu wo February bosome ne da na toso de no miensa wa afie mu wa bra na na wotwe abo ana kwase osu ka kire eye akoda ye wadi mfie eye nkrunsen onkonom nkonkogya no wa bra na akoda ni na hwankofo edi agoro omunkogya no ne sisa ho na onkonkogye eye aduane emfamre eye wo monomra medi wo mokọ mudru da motobi mu no akwaso osu hwahwe obi no no ka kire akora ne se omamehwa de ehwa no otwe eye etuo no ade hwe eye akora no se etuo bi a eye toys bi ehye ne botom no otwe de hye eye akoda yi so se wa momode amia na no antie do beka etuo no de bona ani aya ansa agoro no awuro akoda no ho awuro akora no da motom wa na ode akora no ne wo montade na sese honom na chese akoda no wafa akoda no achi na no wie wafa mu da chese wa yemmere wafa akoda na yemmere wafa mu da na ana akora ne den na ni hantwo ne nisuom edre mika chese akora ne ko nyina no atefo mfancha no ogya ne pant kora hye no ho akobɔ ne maame amane okoyi ne maame asute na ne maame so bɔ modern de mirkatente ekoyi aposifo asutere sansen wo mu nyina ate eyabia baako ewo mantam wo bekwan ne mpatam wo na omo nkonkɔ hwe a na abanisen ana sabredie eyabrantan de kwasi usu wankasa koda ne ne tia chese da ne da asoma wo mo na watumi akwakora sa de wedie ene yenkwan ana aposifo maame ne ne bai kɔp eya doctor fo akache ekwakwahwe na chese yampasen akoda ne yafa na chi a chese otun sen de de afa na chi no anya de ketwa na no ena omukɔ asetena ne no asante bekɔ circuit court a owura Isaac Apieto tena dwam ne no wɔsen ai akwasi owusu enam se wayɛ bɔne ti kɔ na kodam fie makoma kudu enwɔtwe ufrimufuna ho akoda katowani asem yabagina arehosemi so na kasebo ayebo no bro na fie da boja ye de nyina asin adamufo no na bo ano owura kwadwo papra ye samufo pani prince any DJ above K na bo aye nkwa abefo kwan no eson 5G drink miso fruit drink aperitif no ne yade ko weekends woni bia pacho ye kwagyaw bra sompa na beje wo de midin ede akuanya ko abro no mawie mene o kire me kwasi nimo ya na yede kasebo no ebeso na efie da ye sorry na DJ above K what the Sompa drive at was Naija people with the yarn better to beg.